In the light of these issues and her recent disrespectful behavior, Nana Akosua Asosika Braye has been suspended. Yamama kwa babed Masa TV so na ene de mokopi mu ewo sunyan oni tuase sunyan konwasem ema ne homene so enye ne ni nyina ye de ho ntansa ebebo agimugye ne do madi kuro ye wakwa kwahye sunyan ehima achi ye we nyina eba ehya ase ye boba na ye se boda sugya kakra sa ne agiwu mu a sunyan asumdue eni honom no na yensa ni mu mamo ekonwa no ye wo sunyan no wotie won mabakwasi mu a afie miensa na edi sa akonwa no nti se beto ho no mu a obia de dwa ato aba na wo mo ato adwen na chese ohima no de no kɔ na wo mo ewo baaso adwa bi a wo mo ne yi ade hyebrantie na wo mo de ne si akonwa no so na wo hwemu yi a sa baaso adwa no wo mo ye nson na emunum na wo ho kwan se wo mo gye ohene bitum ema no bi soan se sunyan ema hene na sa emunum no wo mo tena se abra wo mo ege emrantie ya tum no de wo mo de no baaye ya wo mo ehye ono na obetumi adi akonwa no esan se ono na tia no ma onim amamere wo mo kye se ono ne nana oje aman bo ahekokɔ ye otoso mienu otoso sia no ono na wo mo gi ne tum mu esan se sa na wo mo emra na hyehyɛ ya wo maye wo honom no etie na enso so na sunyan man hema de onfo asa nipa no so na wo pe doctor ba ko a ono ewa brochire ya wo swan na anu ya fentemfe o me na sono aso nkrawie ya na anu ya oswan ye no na ono no epe no ti na wone nkonwasofo no nya adwene na nkonwasofo na kwamu hene na di wo mu anim ya wo de sa wo hene yi ebaaye na wo mo kire se sunyan man hema kire se wo mpesa nipa no isan se doctor no eya brochire ni kakra obeta firinti no ono a na wo pe no sa nipa no a so na doma hene enso so edi ohima ye chi a wo mo hwehwe no mo de ono na ba na enso nkonwasofo ne se omo pede hyebranti ankasa wote ha nim amamere na efa bi so ye wabusuanim so ekofa nana yaw twene amanfo enso so bae so na omo epe no ese ono no eye sunwan man hene eno kwa de yemfa nto nchen sanse omo de no de omo wa akire pa omo ne abusua ka homa ne yemiensa omo so de a omo so eyi a omo de ebae no na ohwemu yi a omo etena ase na omo si sunwan man hene yerabo ahekokɔ no sunyan man hema antia se de kodam Bono Regional House of Chiefs se omo hwe no omo nka asem no omo de ya na sunyan man hema esi ono akasa de hyebranti a wope eye ofentemfrem o me na so no bosoma aso nkra wie no na yemra yeba yebesan yakọ press conference a akoso no so Ujina na nanu menya yanhu yati de na nabo en kokko ye de na jifi ye de na twene ya manfo ye de na nabo suma so nkra wi odi ka ye no suma so nkra wi otoso mi no wonso so yati de ye hu de ye sei aduru wo so wadaroma ye de ade yi ma wo so mpomponsu wo so mpomponsu no waka bibi a kire nananom ene sunyamman na fe yahwe
Now the old can so. You better say be your home. Wada Roma. Ntinana. Wada Roma. Mama, bra. Mama, Juma. Debbie. Nana yetio. Me or say to and a midjamin and a senior could I don't think I said a bush anymore, any senior man anymore, and your bonnet. Nananum, a senior could I don't think I crab boy a senior pine a compound. Na young Pamuna Bessima Betty so. May I just a conqueror if he said, Mina Nana Boahe Coco. Nana Chini Yamanfo, Nana Neme. Nana Boahe Coco, Nana Bosuma Aso, Dikana Name. Nana Kojo Benia Nana Neme. Nana Kofi Yabua Nana Neme. Nana Bosuma Aso, Enka was Tosu Nana Neme. Nana Yabua Nana Neme. Mema Mene Nana Amakunedu. Mini about Precopeni Nana, a consider Sika, you Tosu Yedu. Nana no. A sumpa amena nam suma sunyamano eno na me offenten frame o me na so no Dr. Bosoma aso nkra wo tosum yen sa me beto aso nana no me fa maso ni ase me di me say ne bebu sunyaman me ma nkyere ma mete wa bakomu da say me mre so na sunyaman jeje nana no se mo frame anopa o awie Numero and a Joe Nanano, Missami Yade. A bar mashe in a semibuswa, and I send an answer more Fremena Mama, which is in your my Cosiada. Nananum. Nana say no side nananum. Any sunyamai. Akunya kesi chiamen. As I say, men so me dana nanum so etrimu po. Any dear wo yam adi. Editre nana. Emanu who say, onon so abuano uhunu baako a entono bo fi ze won firi dodo mu no. Ebia na wo kɔ dodo mu. Miura Mijina brewati yako se bia so sika brayi anam Mijina na brampa mensa anam Mijina na obri yabo abusua panyini anam Mijina na kwadwo bo ahe oye jase hin anam Mijina sunya man nyina anam ejina nanom atrankonwa anam ehya wo bose se wo frɛ nananom ana bibi kire wo so na sa utu wani na ensa na wo frɛ nananom obia obefrɛ no obeba na sɛ nananom wo frɛ wo mu na sɛ obia ma miwura otusunya mantam wadaruma nyame shirabe
We ashansudie. Ti Ananom enko. We abusuafo enti sunya mahema ne hene ono ne pe na na no nam ne tumi so kokoti asi no na yekoda sore ya sunyan traditional council no atenase dia tudwa ya wo kire se obia mbohrodo hwadansem dada akransem ya wote ese yesi sunyan mahene foforo no wo montungu isan se yewa abo ahen kokko ono ankasa na eteso ya wohwe kuru no ye sunyan kuru no nti obia betibia wo mo entungu nana kwaku saben ene di dom nanimu a odi nsem wi etudwa. In the light of these issues and her recent disrespectful behavior, Nana Akosua Asosika Braye has been suspended. Afua Moshia Buha Mrancheni Mabawa Honorable for any union press for Maba. Yohane Yura home Yura ho Yenia Tai Koko Enam Enyamabia Esi Yanura Sinya Hema Nana Kusia Dia Sosika Braye Otosuminu Oye the Oye Yano Enyebu enye nidie e de mabo ankokwa konwa wo sunyane na enye se ese yakomanko na mum eyade a ekire bu a ommu na nanom hihye ya ye traditional leadership bia ommu eniti no timi ya saade no de si ye no aya nimtie buo kese ema ya mamre ni ya mane na onam saso atwe aniguase aba na nabo ahenkoko akonya kese a ewosunya no eno no ye hawo aya bufusem aya botisem aya musuo na mame no ye no na saade no ye no undermine the integrity of our leadership. The way I say, say, Yampania, Yedino ha. Na Chronisho community na a woman, and Yama, a Kuraya, bringing it together, and I say, Kaya Boom, Wawosono. Yawohene Bako, Yawamamre Bako. Na wosunya ha na ye pese ye kane ye team not to say sunyane traditional area ha or therefore German sabo hankoko tosu mienu ono no yo hene no na bono regional house of chiefs ajena tum emra na nade opese odin junction beto ye so ewo bono ne ahemfo badwanum anananum ebogu ye e kire se enye adwuma enye papa de oya ne nye eji ye bogu ye na ye atankonwa aye wo ha de ye gina pintin emfa ho ne obi ye emfa ho ne obi a ayeso kan ho oba no wadwane na wakoha na wabaha kori bravi ye de ye nipa a ye hia hai ye na sifom team
Chise wuo. Chise wuo. Ye jina odefo oji amansan bo kokotosu mienu achi. A otosu mienu. Ohene fefe. Ohene animonyamfo. Ohene mindifo. Ohene awonyansa. Umpewe ubede. Opem mrantie asem opem kwada asem ojini mai ho wo umpewe oyobia piao yada masisa mutamu nachi se oye di kamfo papa okano kure opasindwie ni hoko nyedin apenso oboaboa nipa no ese fatani din no oji amansan no onyi nipa obi amba ne nchen ma no mpam no da utimi esiminya kokodo pampai eba no ho a woje ukama o sire kirew onka kasafo nkyere ne mpanyimfo otie ne mpanyimfo afutuo asem bia ba ne ye ne tirase ne e ka se oni ye ya adwena ogitum oni ye nya adwena o kire na adwene simple na ye koye nim eno ane de ye de te ho eno aso ne ye pe eno aso ne ye be yo enne sina eni ade che nyina efise waya debi se mpo womo a ye soriti ano bra ye yi no se o meye ohene no wa mu na ni emu obia so oboaboa wo nyina no otere ne nsa se omumra na o meka ne ho na ye nyina yemu sunyaman ye hini ni ono ne ye pe na ye babia ya duru ye pese ye ka kire owura no a na na hema de na si ohene no Dr. Osetutu se onu na okanipa nso a ohema de no ma ye nse ye ntoto wo mo anu no na oka ho ye tutu na no wa mpase wa mpase o na don't yin na ye committee member bisano sem mienu pe se wani panyi kojo maboa ono kire se sa ofiri sa papa no lai papa no oni hwan wonti manya no unim ufie mpanyifo no say bisa papa wa kono se de panyi konto o se oni mo bia na mo mche nyame adom ne eboa do no oba na o hia ne ya church na oni na woni tuna ma ko wa oni si se apa yinadi what be that oni babia oni mama mre ni mama ne bia wo hia ha ye kuroi abakosem onim yahye so asem onim de omo ne agi hye tata omo tata ye onim onim je oda hotel so ka ho oni da brawa ohimani tumi biara se oyi ohiri bi eka yehiri ho na ne oye no wo bakuni aba no ye yanyintum amamne kwanso no enye ohima anesi hene it is never true enye no kure ohima duty ni se onominate woni wabusuafo be hia fie ha ya na mo to adwe na mu yi nipa nson se safo no empire akonya no wona wodidi no ma yen o ma di miensa ye di kan nana ne di kan doctor netoso ana bani confuse ana
Edi achire no ne ye ka se no wachiji binimu abrade enso abrade a open no kra no a fa o ka ho efise sikasem empam odihye ana oti ase na odi sani pan kan yam na waka na ha awo mpanyimfo anim aso ba yosu se sade no a wo penso e ba ye no o ma bi si da enuti mude dinu ba ma yen na obia ye be yinu bia obia ye dinu ba bia obeje no dia o ka kire ye no ye betena ha no nana nifa hene ebisa o se nana wo mo a odi o mama nipa nso no obia ye dinu ba ma obia obeje no o si ane obisa sa 3 times wo ha ya ama ojetin afa ye ba ene ye papa ba ya o se mempe ni jimni ne nya adwuma efise omu ade papa edi omu ade oba ofiri yi ba abronsire ba kwa wa mechia no which is not true no keka ne nsemo ha ne ye sorry ye eti me kam obi ate se ohima duty ni se onominate ye kingmakers ye ne si hene yes obi ashaya onsanche ohima o shaiche kingmakers ye kontre akom benkum twafo adontin ye jasi onye kingmaker yes according to Sunyane ye airline no ye dey establish niema wo Sunyane traditional culture jasi is not, I repeat, jasi is not a kingmaker on cut kingmakers on your tone the other say ye ane the akotire no na ba bi o bia on tie mi na on kan no kure se ye yi papa yi me twafo nifa ya manifie am bona mane se nipa ya yi ni ye bobo na mane dia sem no kan e o si yo wate on your tifie di ye na tumi ni wo e di ye yi a o ti ase afi rembi dem bi na si aji ye ka ama ma mo ha mo kwa mo kan kire mo nkrofo se ya ka kire mo se ohima nyo no ne si akonwa ohima yi we you only nominate what nomination authority no ama the kingmakers that by meeting with the elders of Wankoko School. Yes. Namasalati nipa na wodi na ma yen se yenyi ba ko pe ma ye we ya o se membe ndi o ba wai ya si jira ye se ye be kire ye tumi bi ye be ma no answers bi to ni o ye no na no mo beti ho asem akire de ye ka nyina ne se sinya ha ohini bia ni ha oya ohini wo sinya ne traditional area efiri or therefore ogia mansan Wankoko otosuminu achi onu kwa na yo hire onu na odi sunyaman so sunyaman ade bia ye ne de ya onu na ya fa amamre ni amane kwanso ne yayi no na bunu regional house of chiefs ajina tum odi ya o se on tiase ya wakosa mai enti yemfa injunction to yeso nananum hwe mu no omo se alake marriage awu ya eye free so obayi ndi nananko no nko di ne ana waba odi a wakɔhye tokurum wo di akɔye no okobo ye kwa bi se dua bi ase ana esi hene sunyafo muti yi nye dua ya ase ana nana no ye mamre na okotra akoka se dua bi ase ana lawyer ka che se dua no ye within the confines of the palace ahimfie no ebia na dua na se na ye bibia ndi o shay obia na se wo shay nananum tie ye asopam ebogu ye ndi aka substantive case na ye bekoso no wasate a to aso na ye nyina ye nkonko ye nim na ye hwe de besi
Why this sudden change? Now wako shetukurum bakuni ba vie. Nempo amamne kwansono. Sadi esi ine. Sadi esi ine. Awa ufie. Utokurum. Onya hine china. Onya hine china kaho adi chesu kaho. Ye hine ye bakope. Oluwani. Yeah. Bedamasi. Oja mansan asan de jumadie bi ahyaminsa. Jumadie no yedi ne dada. Na yedi awie no nso no sese onyan take full responsibility inti mi na me da so hwe akire. Inti mi na sese meka. Kanina Na medical kan borofo to say them can we no we are. In the light of these issues and her recent disrespectful behavior, Nana Akosia Asosika Braye has been suspended. You. It's a for video no. Na okohwe ye no na empanimfo ya omoda Sunya Traditional Council na no ene me no ka say womo a suspend anase womo atwe Sunya mahima konwa asinchen kakra ejina sinsemu suspension no na womo nam kwadu ahodo bi so na omode edi sa adwuma no na wo chese kwadu no kakra metumi aboboso edi a kire mo chese womo nkonwa sofo no womo mpanimfo no bia afeso so adwadifo okrom honom no otietia wona so wode womo ato ho sekete no wo horo womo ena wobu womo nimtia enu nti womo atwene dibe na sensen afeso so wo chese nsase bi ene ajapade e wo Sunyan no do no ankasa ne pem ene tonton nsase emma ekwan emma dwumadi ahodo bi tumi koso Sunyan honom a enni ho kwan so ohima ene di sa dwumadi ni nyina nti sese am no kasa die Traditional Council no womo atwene akonwa no asensen a ayehu ewo Sunyan metia sim na mene Kwaku bedi akon atwetwe enkomo yenton kratew midin that is hene Kwaku yenhye enkomo atwetwe na se menia mo akwa beburu me joso ebru menia yo Sunyan nam asanti kontre so ba ntema so ema Sunyan ba ya wona de wose wono akasa ade ne ho watene ho ntie nya no mu ne man no de ekosunu dedi ka asem no gene sei me das menia menhu bi kra kakra mfa Sunyan ho de mani fi a misu amane ne amamre ni bebre 17th March 1980 ena nana bosoma aso nkrawi the second edi ni si akonya so edadwoada ena ofiri mu July 23rd 2023 and ye be na yi 24th April 2024 enti ye onu na chi no se bimpre so obedi akonya no 1980 ko obedi akonya no mfrinhia sen aduanan miensa wati ase enti so obi abedi akonya aduanan miensa mfi aduanan miensa na wato ne yenya ne nsia na mu from saada na ba esi den wo hema wote wo no so wono de wonnim se bi nana ogie amansan bo ahenkokko a woto so eye mienu e na Yesunyan man hene se de won kasa ye mu hya ase no se bi mpre asa wo se Sunyan e nam bantema asante kontine so a Sunyan be da ho na Sunyan so won ka asante ho bi won se maka hye mu se ye nananom ahemfa wo bono ne mpatam dodo na amanyosem ayeden awurawura wo mo kane na ne yamechiche mu for administrative purpose na ye bono ahafo no na hwan ne na hinkro na hwan ya bono ahafo satima na bono ahafo na hwan ne na hinkro Sunyane ene mum ye hwade bi o ye betemu ye bono ye ahafo no ene bono wan na bono na hinkro sezi abono na hinkro ni hwan ye Sunyane ya ena ahafo na hinkro ne so hu ndi saa ne ma we nyina ye politicians no ena nam ye nananom bi nsuso ena ama amanyose mewurawura omomo amane ne amamre kwan so etu ahene asi ahene ena esi wo hene yesi wo hene ni wi a oba pani wo honom atie se oba pani wo honom ana akonya ne mienu nyina ato a ye kwa adehyibusuam ye obi abegino asemrante kwa ebeba na ba kwa ebeso etu ahene ne asi ahene nan no eni no ye de ba kwa ede asi suso omowura na ono ne ba wakwa kopene ma amede na ede aba ebisi wo fe so
officer hene ba yewura ka kire officer hene se ko o ba o ma me ni wachi ko ne ko fa ma me ye de e fa ne bra okoi no ko fa ne ma me no de ne ye de e ba ye we nsusu de ye ba ye no oba pani ye de e wo ho etu ahene ne asi ahene akonya ye de adehye ni mogyasem na edie enye sika na edidi akonya bie ni akama mu ho no mo ayete sebitete no na akonya ekọ ehwa ye kasa akonya akọ ehwa akonya timito na bia mema bedi akonya nyede eni ho no eno sa de timi kokosere busua bi no baba be de no baba bedi na nsu nei die wontimi nkasa de hye busua na bi ni ho no ene ya wo nipa bebere nipa dole enti wei no eye propaganda sade na nadom ahene eta aka no eye no bi na ekoso osumya no na si den ene wo hema a wote akonya so ensase ni kwase ye ton sacred place ba bi yi apaye maye na nanom ene ye mama ne mo mawuko na nanom abetena sunyan bo ahen kokko royal family stew no eso a wo mawuko bia ya ye tu honom aye de honom eye apaye no yetimi ton kra ma na asante kra no hema ton asante hema nton asase kwakui asante na dawo nyina na western part e na yesunyane ndi sunyane se won ka asante ho amenim Ghana e Gold Coast any asante na ko fa ho dia na me bo asante ho wontumi ka so won ka asante ho enti Gold Coast e ko no asante se ko na asante di nkuro be na ko na sunyane den e ka ho bi e wo ho no mo asebi National House of Chief Credit that will be seen say the western part of asante no e yesunyane enti wo wa ba kire wontimi ma e dai e ma me infrim ansa na yebetimi asuspend wo hema bikura ma na yeyie no sebi mpreduasa wo hema se de odi ka kan no wo hema nto wansase o eye wo hene sebi wo hene ni hono mo a ena bia wutimi se bia kroni pa asase bi de edi dwuma bia eno kura mpo na tu ahene ni asi ahene ni ade chibusua ne yedai e wo hobi ansa no mapene so faye nyanso we de wa wo de mra na yedai asha wunsam na se wo mpene de ohene eye woje amansan bo ahen kokko a wote so sebi mpreduasa se eye sunyan ma ahen wo mpene ne so a aden na watena wonum 2024 kama sa besi 2025 afei e na wo ba be henya sunyan ma chebo mienu eye de na aba na ye hwan so kura na etutu nsem gu o maso doma ahene medi kan kan wa asase wi so sebi mpreduasa ye se wano ha kura entimi ntwale nkɔwe su agya han e ma ne nyeyie doma ahena agimije na agima badu doma di kuro agimije na agima badu wono na nsem bia ba obono ne mpatamu a wono de why no so wo se ebonofo woda wo ma no wadi kya ka ma ya de yate wo so wona da bonofo ano nti se di wo ko agebono aye se bono hene mumiye misa no as a bono regional house of chief eye na oje amansen bo ahen kokko no ya beba be gazette no national house of chief na yes or no wono ne yepe say ya gazette ye na oje amansen bo ahen kokko national house of chief a then when na eba biem se sunyan ma ahen kwaku eye de na ekoso enti nananom a wabono ne mabu na wabono mfanse o mutirim se omu benya wo hene ba kwa waye ne ho se Judas a woye joma dikuro agimuje na o se on ne bono mra so o se ade yo wo be se ade no be hanyan ahemfo ne ahemfo a wo se mpraduasa na asantefo hima na wom asantefo ho ma no kan wo se wo hene ba ko be ma no so wo bono aye no so wo kwa agebono wo be hanyan de menteme wo se ahyehyehye ahemfo no se be mpraduasa wo ntirim na o ma hwetewete na nkonya na be dawo no aba be fa be no kentinsi wo no ne kese se be mpraduasa wo pese wo yesi obi a ye bre ye ho ase ne yesua na nam uto bi a wokọ ne dwuma da ne da nyina wo edai wodie ye misa ye ho doma sebi ade ade na ekoso ewo ne sunyan hima ntam doma hene ede ade na ekoso nanom so ntimi ma abamten ma ma yedai emeka emire bi nanom de hena wokin me che nanom atena nkonya wo sunyan yakonya no ho no mo na asole wo mo na asole nso ache kwaku emire bi doma hene kuro ya de be ma na no so se sunyan nka asante ho ema mominya ba ko papa ya wo kan nkrata ye na nya bri akwamu hene wo kan nkrata ye ebe reply doma hene se oni ne lemu na afedi ye den na to de se eja ne hi kono de ye ba be kasa se bi mpre de se ye de ye wo na anya wo da nya wo fayo afedi mo hu se dodo afro tegale mo hu se nipa na wo sole ya wo no ye na adwin se nko wo ko age bono no mo hu de ode hihye na nanam bitirim hwe de wo ye wo sampa de wo ye wo brekum hwe de wo ye wo sunwane na nkranza mpo hwe de wo pese wo de na no kwa den ekotu na wo de wo ba anya yi nti wo nye den wo ma nti wo na ben no a wo no wo som original house of chief wo no wo de nsamfin ni nsamfo
kwadu o mo de bo asase a wo ton ye nton wo ton adwadifo ma de wo ye wo ubu o manim tia impu ankonya sofo a wo te ho no mo ase bi wo no mo na be fa adwene badwene kuro no so no ummu wo mo na wo be ye dan e na se bi wo busunwan man sabi na somimu na yenso a oso a ya wo de dwane agya me ebe de na yeyi wono me wo na ase a wo mu wom de bi asante ne ka asem bi na me se ka ne bi wo se wo de henkwa ene na tena nkunya ene kyekera santeman ono nko antumi nya dai enye enti se wunya bebenya dibire bi se ekim na wo mu a mo de wo bae ne wo amu wo a se de ye ye wo pagya ma wo so a nsa na wo besoa wo de ai dai e de abesi fom se de bi a wo hunu wo se wo na aye wo hema wo betimi atu wo hene bi ne sa na nkonya sofo ye baako o ma no ko ben kuro mu a yetimi yi wo firi ade so ma ne dai ema ne yi abusu asam na nya de na so so de esi ko bia no ade achi ade san nyina no update gusu a ekoso enti sunwan de beto fom bia so ye de bebre mu sisi ameno kasa de sunwan ma hema na na matenkonwa se o ma twena konwa no asensen kopem se so mo de beba mu so mesi fufuro ebre ene nkrabia ene be kire Edumasa TV ni Facebook Edumasa online bo modern to ayo ho follow comment na share mo biansa ntumi susu bi na dwenche no wa che no fa so de to ho mobuo ene ni di mmrem me din dia tesem hene kwaku yema mo moneti ade hye